aseda de eye papa. Etim pacho baby I will be a yam fast da emeurade. Sauda ya na wan sorry ya. Kobi ya miso bi ahwe. Isa no pe sauda so ti ase ya na ye urade nyankopon adom. So problem, so ni problem. Fast da me. So worry, so worry, fast da me. So sika, so ni sika, fast da me. So ye juma, ana so nye juma, fast da me. So position, ana ni position, fast da me. Aseda ya ade ho hia papa. Ema oni pe bia. Oh Jesus. The police ni bi tie me a fasada me urade. Osoje ni bi tie me a fasada me urade. Uye shumika fasada me urade. Osofo bi fasada me urade. Osoku ni bi fasada me urade. Ochiche ni bi fasada me urade. Sane wetumi etu kwanya fasada me urade. Sawo yare na nyame sawo yare fast da me. Aseda is very, very important. And yanko Adom ho. The men fa kwanya we so na menda enuanom ne adofo a monso so eye ye nua ba ma sofo SK apeje ne birthday eye ya dwense pese to bibi eye ka emano mo a mo contribute kakra nyina nyame ensira mo papa na onye munyina kese wonso a wonfa wo de mai de ye pese ye tonenson enti wonso betumi de odi aba de mo amode biba ye no nyame onhyira mo na onkosoa enyamadom mo bia mo laki bibia da efrese de mo ye onyame oma mo bre enya kwada wa wi pin oyi sidi Awurade ma enya kwada nti yenkosoa nsoso na yen supporto yenua bemei sofo SK apeje na ontumi nyaka na otumi de abadwuma aba be hye nkran ema bibia nso aye kama ntimi fa kwanya weso na madam nyina ase
enche be konya me asem na afi week ye de to anamon kakra because this week is a Father's Day. Who has changed my story? Enti eye janum eda week nyina a Father's week. It is you and just your grace. Na ne Sunday no ababa ye Father's Day. Edi ashe janum enimnyam. You turn my morning into dancing. It is you and just your grace. Could not have made it without you. Could not have sailed through without. Ntimpacho frewuni ya frewadam fana kachane sa onfa ne fidie no nto Adom 106.3 FM gidi se mu bebre ho ama ya addicted to Adom FM. Mu radio no edda Adom for 24/7. Amunyi mfiri ho nko bebi a maame ba akokra de sit no obana ne ba egie fi bebi ade obeya akwala no enya asam nti mu bebre ho a mo ye addicted to eye Adom FM monko so a na onyame ewo enuoma papa ede mamo enuoma papa enti sa wadanfo bi busuene bi unue bi enso mfanto ya ka kire ne sa hade enhira nko a adom nko a opeba wonye bi ope dwuma ope sika owura ho a ye be cheche owure woni da so asa onyame ma woni da so foforo enti kachire no na ono so mfa ne fidie no emfanto Adom FM na enye nhira kase emfa ma ono ene ifie enyina ene mene menua bema w asofo epacho etisen Adom ne vie oye pa ye de nyame ase nyame adom pa ene ye tene mama ye nua bema asofo SK APJ enti nyame enhira no nsoso na onka no ho ye man happy birthday bio where you belated enti no this month nyina ye na month enti so for SK APJ nyame nkoso a no nhira wo onkoso a ma nwosra ontra wuhiem na de edawoni so de o hwehwe bia nso ewrade enye ne nyina emfama omma nkwatenten ene ahoden sane be ya de bia nda obetumi abefidie so na waba be hye eye otiefo nyina so enkran nyame onhira papa onhira pa monso amonfa modie mba de I'm still saying say momba madiana monfa modie emra na yentumi ento yeka no ema yentumi ntoma no na yes enti ubetumi ede asene ewo 0245 60 22 90 99 22 0245 60 99 22 ubetumi de afaso ede ama sofo SK APJ nhira kase pa ede maw nyame onka ho sofo na yenko nyame asemu na yemobo ho ekakra eye wiki ye Father's Day die ene yenhwe ejanom soso esu ene omoban kakra First Chronicle chapter number 29 yebekenkan ba kono ene mienu na fi asanso aba eye enkono edu enudu baako First Chronicle chapter number 29 verse number 1 and 2 na fi ajompo aba eye 9 10 and 11 bresosem etire ye bresosem ma edikai etire ye eduonu enkono nchichemu baako ene mienu ne yaba eye enkono edu ene du baako na yahwe bibi kakra ewo ho se bi afre na wode wafidie na to a me kasa ewo ye yasanti tworo kronkron ma ene mu na me kenkan tworo semi ewo me pacho me kenkan ose
na ɔhene David eka kyerɛ bedwa no nyinaa sɛ me ba Solomon a ɔno nko ɛna Onyankopɔn eyi no ɔyɛ abɔfra na ɔyɛ bɔkɔ na adwuma no nso so ɛfiri sɛ aban no nyɛ nipa dea na ɛyɛ Awurade dea ɛyɛ Awurade Nyankopɔn dea na metumi nyinaa na mede mesiesie me Nyankopɔn fie ho sika ama sika deɛ dwetɛ ama dwetɛ deɛ kɔbere ama kɔbere deɛ dadeɛ ama dadeɛ deɛ nnua adeɛ ama nnua apotobibere aboɔ ɛne hyehyɛmo aboɔ nhyehyɛ aboɔ ɛna mede aho aboɔdendeɛ aboɔ nyinaa na maboaboa no ɛpɛyi ɛbɛkyɛ sɛ wonya bera kenkan na ɛyɛ nyame asɛm a ɛyɛ papaapa nyame asɛm a ɛyɛ papaapa ɛnkono na ɔman no ɛne kye deɛ woyi wɔyam ɛde man no ho ɛfiri sɛ akomam nyinaa na wɔde yi wɔn yam de ɛma Awurade na ɔhene David nso ne kye enigye kɛseɛ na David ehyira Awurade bedwa no nyinaa nim na David ka sɛ enhyira ne wo Awurade yɛn echa Israel Nyankopɔn efrida kosida wo Awurade na kɛseɛ ɛne meniyɔ ɛne nimnyam ɛne nimdeɛ ɛne aseda ɛwɔwɔ na adeɛ ɛwɔ soro ne asase so nyinaa ɛyɛ odia Awurade na ahennie ɛwɔ no wei ɛne onyame asɛm yenya kasa ye kasafa this week nyina Father's Day eja David na yame adom obedi hene na odi hene nso o decide say obeye bibia ma Awurade obesi dan e dia ma Awurade ena nyame kacha ne se dabi enya wo na abesi dan no mema wankasa oba Solomon ene si dan enti papa yi prepare everything di janeba aye Solomon we introduce no ade akere oman no na one oman no kasa no 29 na mpese ye sene nso o se na ohiri David ka kere bedwa ni nyina se me ba Solomon ono nko na Awurade yi no na oyabofra na oyaboko na dwuma no nsoso efrise aban no nye enipa dia na ye Awurade Nyankopɔn edia na medimitumi nyina na mesiesie Nyankopɔn fie ho esika amasika jeje o sheda prepare edema ne ba Solomon eja wutie me eden na wonso di ja oba oma bedwafo ni nyina ti ase se ne ba ne ye on experience o ya bofra onya edwuma na oba abaye na edwuma ne so ena edwuma ne so nya nipa dia eye Awurade dia enti emwo biara twese wo mede bua bofra no no to me achieve ni goal ebusuanfo no mfa moa no na eja papa
a okasa akoma toyem nti ema bedwafo ni nyina de akoma pa eyi wonyem eyi to se won fancy nyame dan no won fancy onyankopon dan when say last week na Ghana nyina yeja eye nanado eka se ye nyina ye nnua me gidi say the response a ba ye no papa ti dan mu a ono ankasa ne ni baje Ghana for the one mosia respondo fra me fra mo eni nua mo nkonkodua no ahemfu nyina de won ho gigi mu a police for a soldier for everybody did ho gigi. That is a good leader. If you say ye momodin se be due nua na enua no e de mframa abre eye oman no enti David nsoso eye se ne pa Solomon ba be di ade o prepare bibia e de amano papa ye bisa wo se woni ho a edan na be kire se obai wodi bibi jano ena hwa nkola bebre aye vagabond bebre de da mountain bebre ewo baby a eni kwan so mo ebi ma ya addicted to we cocaine dia kekeka ho because of their fathers. But Solomon papa die obomodin say o tu no fo okasa kire no na abedwafo nso no mo ba be yedwuma nyina so okasa kire won so won the way obesia handle Solomon. Ntina nya wanwa se Solomon be gidin echen obia. Na obaye de echen so echen obia. Efri se de ne papa kaye no ode ye adwuma. Otie papa no so prepare enoma nkasa e de jabrantie no. O se ni nkran se adwuma no so enti yero ho na ye na fashe Awurade anim nyam. And every father I would see me. And then I won't so ye legacy bay and I would ja. And the ato ma Yamina mo so de won abasa si. So china wuni hwa. O china wuni hwa. And then I ma ebe gina so aka se ya papa ti ase ne ya papa wo ho no we no di ja yen. We futu wakasa kire edanya wusie asase a woto ato ho anasa dan suku ado meko eja David eye na dwen se obeja bibi eja ne ba Solomon na enye ono nko anso enipa na ono mo ye adwuma ni nyina no o appreciate wo nyina enti wo nyina nso fi akoma pem eyi to e de boy enti eja wo bisa wo man se wo man ye adwuma nse mutu ato ma ban te japa bia bisa ne ma se ommomodin se mu ye adwuma nko ade a ene muntu am tax na yamfa ma government no na onfranye adwuma bro so and I was bebre so for your friends ansana maybe ana me refi and there me wife birthday okay birthday wow yeah pe see yeah man happy birthday yeah akosua salve donko o jema Hanover me ma awodapa esa na yaka awodapa happy birthday me pai bo ma on say Erade entre wo shem no ma hode sonko a o de besom no enye ahode enko aba tie na ye betimi akoma ye besom no nti obi etia onka cho say okun w me say me ma happy birthday any birthday Erade shall be brave amen na onye okese also for so me your friends nipa bi otie pa SW okay dia ono so me man happy belated birthday or send me message sanka me any birthday but na manya kwanya auntie me am married
nti otie pa that 20 womo see womo addicted to Adom FM. Yeah, he's part of them. Or one of them. One of them. Okay. I am a mate me in the court training and for pension. Or tier 24 hours. Okay. Over fear you be over so best sending me test see I said me table they be dear man. Yeah man, happy belated birthday. Yeah. Also for me there was a baby. You see who can David asem na dwini nyina say na onim say opese oye bibi ma erade because David share baby ofiba. You see onu David nanka ye ya asalence no ewo baby emra na opapa epe ye pe obi a edine asra ne ngo Samuel pa obi asra ne ngo papa in my buy a home so says of freebie there your friends papa de bisa no so ba ko bi pe na wo is so kofa de bra o ma enye se no no na yakopa twusu no no hwe da nyame de ye no afi na hene adim ne niama ekoso so no ma menye bibi marade enso rade said there be enye wo na mo oba but David ampaba akoyobi obeka so niama de me ba dia me jai niama me provide but David provide everything kan Bible no Emma ne ba Solomon o wie so saka chen krofo no se no se kan se me ba no oni experience o so enti mommo no mame but esan se David a hombra se ne de David ye mo mani te japa oye ni wanye eja nko amane ma o dabi because who share David abako send another one na or the microphone nante ye edumre bi no bowe or ye we or some ye so ne other one na nyina nti wo ye ja father for all Emma obia enti ofre no say me ja me bantumo no obia gine so say we die papa wo be ye bia ma Israel for amon no nti tizadia adenti na enso ne mu ye so ne banum no ntimi society no nsidan marade sana na de kan say ono ne ba ne be sidan oye tse okay omanpanyi me sure say father for all enti ofre say ye nkonenko duadua obi mafoji boom school for nyina ekoko duadua no bi obi aye na fam de osofo enti se no sika no papa bi wo ho a wa man kwada bi ni nam kwan ho anye odofo me de bia me ka se mini bi kura dia me ba de me no ba wi ase ana o mo be ba ma fam de let me make sure say kakra metimi anya kopa ba fa me so metimi aya ma de I will do it ye ntimi nya ne nyina but it's so ye so no sika no obi jane ba jeje mu onam kwan ho obi wo ho a awareja ne niama banti wa jane ba to oba no kwa no so na ebisa kwa say o papa wo he onim ne papa obre ne niama ekoso aja de e ka che wo say so oba bi wo ba bi a want me anhwe ne ya Father's Day and na yes start Father's Day ya wiki bomodia na sisa wadwen so ni bi kwa fo bi ba na hwe no enye wo yam ba nko a osofo obetimi ahwe obi madachi onu kra beburu oyem baso denti na kan sa esan sa kuma pod ba hwa kwada nti dachi ohwe a emra dachi wo yi no udi nya de be pada udi be transe e wo wiase de bia san se wa hwe obi enti de kan se bomodia sana ya friend say David eye no o provide Emma ne ba Solomon so ode ahobrase osofo nkwada ne bo a ode no ba no wa oja japade obedu obeton kura waja ade no kura to go obitimi ka che ne papa me ni mo bi a waka che ne wo fo se me ade o ye me ba beton baba beton manedi na ton di ya anka wo papa otumi di si o ma ho enti se oso ba do be wadwen se o papa breye go yeti osofo ye kwa ye mfa nko menu mienu yeti oyi den na de beko ye mfa hwe nko dabi ye beja no ho de okite obia ye do beja no but ye yet wo madachi ye ma a won beba anebusa for se na ba ya wo musu ba wo be gira so kakra na optimi dia ye den wo optimi dia koso na wo optimi start as the scratch and so bo unim no jama no wa assembly but your friends Solomon anyesa so obi anga ne baba ba obeja gold ni niama gu ona da wana yi
onsro nyame ko ben bas ba sense Solomon nyame so no nim so papa ne your friend say ne papa ekumada nyakopon kumaso cause say David David ne papa man after the heart of God. Enti no Solomon nim enti hu say no bra me papa be brei o si de manya nipa dasini o si de manya kopon adenti na de ode gya me aka me ba be ne basa me ntimi si dan no da bi e said de me papa no Bible say esane say David Solomon bread ho asenti na ne papa introduce ni nti omutimi ye mane bruso mane. Okay. And every father bia always appreciate the workers and answer the children. And odanyame asen so ema ne family. O hwe 9 na o se na oman ni nyina energy je woyi wo yem de ma ye no if say akomamu na akomamu na wode eyi wo yem ema urade na ohin David enije kase na David eshira urade o hwed ye enipa na ye na wade nyame ase odanyame ase ma oman no opeja nyame ema oman no opeja tontom nyame ema won awode won de wakoma enyina ayo enti edu ba bia as a leaders we MP edu ba bia etwa se ba bia woda no ma omani nje ma appreciate de wo so ye na udu bebia ko asore na ko de nyame asema area na wo no ko na wo no da nyame asema won ebi se enipa no ebi ede wo de wa hodie wo nyansa wa hoden obi bia na omde yo enti so omde ye na se wo utumi koso ana atumi be ye MP kura etwa se wo de nyame ase ema me MPB me money di me one time after he nanse best about 1-2-3 weeks ni me ne share wa sorry baby na oba be kasa no ka se ono ne vote e ba akopɛ se nye nkɔfo na ɛkɔ sunlight ɛdira biaso ne niama ɛtu ma no anka wantimi anwini nti odanyame ase for the people. Okay. And you be need David here. Yeah. So obi wo ho onya sa kwanya no ono de mfa no ho wada wo kosan la koya ya fa no ho ebedu another time no aba ba we de binim ho won be hu se no sanya nkrofo ya ka bebe medu kama ntumi andu si David nim sa nkrofo no woman na ma ya nti oma woman nje so mother leaders that ma woman nje as a father let your children happy o adwuma bi no da no a workers let them be happy wa ma wani age a o ma nwienwi adwuma na ntimi nkoso osofo se o da adwuma no ano asori ano na wo ma ne wo mo adwuma as a reverend na in charge of that church na se wa ma members no munima wo mani nye ana oni wo mu associate na nije memo oba sorry entimi nkoso bebregu because of wo mu hu say o we nu mu de me na ma come school no ma ba na ma beti ma sorry entity sa dia me ma wo mani nye fine uno wa go school but the problem is that the nipa and the ejuma the David did one kase David nkrofi but Bible said a lead David and my leaders they rejoice ewo de wo mo ye no enti na se da sika no wo baabi na se obi etime boa wo no dru baabi a enye wo papa no ma me ngo papa nko a but obi apanyi bitime aboa dru baabi appreciate the fellow say watime aboa wo so wo baabi no tumi obetime aboa bi ma timi akọ baabi a eso bon oso fo hwe emra me di soja wo ho na baabi a me wo na satan ye enlistment na ye bobo hu kakra des nkofo me ma omo e fa o soja no bebre wo mo ko pension but when they see me o say asomasi wo ba be man kamba wo fra me din gran ho e fra me chief enti obi abe hu a penyifo na do asomasi as at now me ko be man kamba ho na penyifo no bi hu me o ntimi ka say chief wo kwa de nu kwa say ko pension wo da so wadwuma kare because adwuma mo be no energy wo those how it is supposed to be
And so drew baby as a Janus. Yes. Yes. One would drew baby who said, your friend, me quite a bit from US. Okay, say, Chief, you don't try Juma Modia. Oh, yeah, dear, into your Kyle. Those are the things. And yes, me wow, me bram was it. What is it? So, what home papa says, I'm one, me wow, who Christ. Hallelujah. Me wow, who Christ, I mean, a mona me wow, me home. Enti ejepia twa se oma energy ma oma energy de toso mienu nse jabibi na o mo fan kayo eja jabibi na o mo fan kayo na mama fra nenenje odwuma yefo mo energy na wo fa ho keka enyi o fa nye adwuma no mankwala nipa na omo shawase no mo nenje no fa wo keka enye dwuma no so mo nenje o yes o mo nenje abede no dwuma no entima eja ma wo ma enenje na me hwe Davida oni Solomon enya nkomodi bebre this is Solomon succeeded. Solomon be successful and we futu ankasa the papa the man. Yes. And on so etia otie obo be man. Yes, and so ntie da. Ebu Bible mu kra o kan say o papa de oba or this Solomon ono an Solomon ba. Ayo ne ba bobo ba. Entie bie ya line no. Otifi nkofo bi ho. Yes, you be your line no mauna also the dear Abba. So a day na wuja as a father, legacy ben a wuja de at home. Any G ben now de ma woma, any G ben and now de ma woma, now many badges, and into the ahokaka, a bay ye juma, ample, one share one say, one yanombe to me, ayo. Edi enemnyamhye edi abre ejano ensoso enti obetumi afre 0302216561 0302216562 obetumi afre na yenso yamfawo entoso na bibia enye kama juma yefo mo manenje as a father let your workers be happy. No muntu mfa ho keka enye dwuma no emfa nhye nyame enimnyam. Hello. Yes sir. I'm asum dwen kamo. Eme pa cho enka won soso pa. Ede nyame ase. Yedi kan beda otredi amponya kopon ase. Sa no pay so. Odi ya ate phone wo bi abone ha sesa wa hye ne dey so. Odi ambache na yeso yebedi erusi wo. Asa Jan, I was say umusem kwada na odi omo bewias. Omo ye wajapade. Edikan. Antana wa play japade bi so a over play account. Esan say nkola na ebebu omo ho akonta dachi. Na fesu ya ma omo ani ade. Ne omo ye nuanom aye nanfo, aye ma. Eja ne nan bi wo no a anase eja bi wo no ne ne ma mbonkomo. Ana oni omo endi nkomo nti se bibi omo ko hawo bi mu kura omo ntimi nka ntere ja no mo ka kire na nti e be stress ye ja no ye nkola na ye nuanu ye nanfo omo sanye ye bibia na fesa o ye opani na wa bi adwuma awata woni nkola ni nyina ye baako nti e binum o no bi aba asimasi ye sei no te on hwehwem meme de Oka sa asem na kire me na maka kire o sa asemasi oba me bitanu say no krea no waka kire so me da me nka ho wo hu say nipa no onye nipa so do hoto no so me da se na me shira nyame onshira won soso papa nyame onshira won soso papa also betumi de wode aba hello me pacho yanko good morning Okay.
na wonni me ba go yi papa le jonne na efusu bibia no se le ba ya wonni ko faso ko se won kwea Ntime dinya me ase man baby biara wo bia ya mi sira no te pa wo se anya hwe no wagya efutu papa de ama wo ma na me sira no ye ni wo ni ho ago yada ase so ma won so kai de ukunu eti asio ye hello yes sir Pacho edin di ko man ni ko ti krubo dumase na da afi ofi se jenimi bi wo ho a o discap wa o ma kura no o ma a o ni o mo be kasa edu ana no ma chi o ma so le ko ana jo so mo pa ko ni ko la de da edu Sunday weekend nso a ese o ni nkola e kasa no o mo muna nkola no bisa da ye be di den ana se ewe kwa no muna nenim eno no yesre ana edwuma mu nso ejanu mo edwuma mu no titiri mema na mo ni apparatus no enya baako na wonya abotre amomo dwuma mo ye nyina no wonya abotre amomo ayesre janu mo omo nso a sebi o ma nwubi nso o mo hwa amanfo de omo so o mo ya de ankasa obi wo ha mi ankasa mi uncle o se me abia o ye no na kopon shan obi owo waka baby na wa ya ade yada ase ya na ya mfa course ana obi wodo ana ya mfa last call me pacho owo 30 seconds per why yo yanko ma pampacho memoacho mejodo interzone interzone ya menshira modika yemo happy Father's Day in advance memo kwa chinchin do conspire arrogate against you but forever backwards never na mpapa chasi okase ndo asehwe member Philip and the member kwa miakwa so go to school fees na daddy bia na for bibia sha woman nsa and the school fees wa kutua wo feeding fee wa fa sha woman nsa empebe breche de sha wo fro wonsa and the man wonsa na kwati de be man de course na onyehwe e wo bushani mu enti say janu me betu akwa yima ibia ye de ye nkriya man mata ye wa akokotua they will not ask. Thank you. Stay blessed. You continue. That's it. Nyame also interzone. Yamfa course no ebio. Enti we yo ja na o masuku fees wa akotua mfa ma oba no na onkonkotua. So oba no so wo kwanya so be wa akotua fama no na ontumi nkotua. In fact papa books no bishop books no ebiaba. Books no de me catch se owofu bia se omomoden se obetobi e de ama ne ma na book no very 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 good book no ti obia momoden se obenya one copy e de ama ne ba o maye for to bi ma wo nyina obia nkenkan na enuoma ewo no we are young guy ebe inspire oma wetumi aye nuoma akese bebre wetumi aye nuoma akese bebre ntim ye hye obi ankra se obi anya bi na sampacho ehe na nipa no ebetumi opebia obenya yes but just obi pebia a challenge bookshop bookshop okay bookshop wa o man bibia okay Cape Coast, Adanta, Madina, Kumasi, Sunyani. Okay. Challenge bookshop bia ubenye bia. Be bia obeko bia no. Ubenye bia to ho. Ti e so bia nkran se anase se e bia nipa no kona
esela no ohia so obehia wona wa ne bia normal ben no betumi afrɛ wo so na Mpacho afrɛ 0509 1510 0509 1510 Bacho yi ofrɛ saa no meya emfa do benya book dodo bia pese wonya bia na obenya ato mesha wofuo nkora ejanom wo da wanya hwe kora saa book wonya de ma oba woni ho kora oba no esua enioma ewom the content eni nioma ewom no ebe expire bofra no am wotumi aye nioma bebre dobro zamia dase nyame nshira pa so me da so bebre and opa point dey na me sister wo German friends Lydia ne brothers too ewu ote pa ba this ote ya ho te ya mane yako na mechia no so na twa eno amanso wo Hanover na fe mechia your friends Emmanuel plus we soon congregation mema wo ho nyina mechia wo nyina so fa wukune the crofo mechia obia I am say Sunday Father's Day so e be di pa afi so for excuse so e chia no be obia yeah man, happy Father's Day so in advance. In advance. And Bishop say man happy Father's Day. And the Bishop also say man happy Father's Day in advance. Aso phone nyina ne multimedia adwumaku mema wa ha nyina ye bia Father's Day in advance. Nyame onhira obia na onye obia nso akoma so ade emfa emano. For no man to join afi oh so from number 0244 328 717 0244 328 717 obetimi afrem wo mechia your friends and crime officer wosum DSP Antwi police ne ba ko pa manage ne ho pa osom nyame papa but this out ready ho te nyame sha no bebre nyame enhira wonsoso obetimi afrem 0248 682064 0248682064 so for SKPJ nyame onshira nyame ya adoma ochina so yebeto aso meda asibebre se utina utie ye mitina moma so